Samuel nwoma a ɛtɔ so mmienu, ti 20. Na ɔbarima huhuni bi wɔ hɔ a ne din de Seba a ɔyɛ Benyamin ni Bikri ba. Na ɔhyɛnee totorobɛnto sɛ, Yenni kyɛfa biara Dawid mu, na yenni agyapadeɛ Yisai ba no nkyɛn. Israel, monkɔ mo ntomadan mu. Ɛnna Israel mmarima nyinaa firii Dawid akyi kokodii Bikri ba Seba akyire. Na Yuda mmarima deɛ, wɔbataa wɔn hene ho firii Yordan ho ara de baa Yerusalem. Na Dawid baa ne fie Yerusalem. Na Dawid faa mmaa du, mpenafo a ogyaa wɔn sɛ wɔnhwɛ fie no de wɔn koguu ɔhwɛ fie mu, na wɔbɔɔ wɔn akɔnhoma, na wɔn ho deɛ, wɔankɔ. Na wɔtoo wɔn mu kosii wɔn wuda maa wodii wɔn nkwa bere koro mu. Na ɔhene ka kyerɛɛ Amasa sɛ, Kohyiahyia Yuda mmarima ma wonhyia nnansa yi mu ara, na wo nso bra bi. Na Amasa kɔɔ sɛ ɔrekohyiahyia Yuda, na wɔkyɛre sen bere a wɔhyɛɛ no no. Ɛnna Dawid ka kyerɛɛ Abisai sɛ, Afei deɛ Bikri ba Seba bɛyɛ yɛn bɔne asen Absalom deɛ no. Wo deɛ, fa wo wura nkoa no ti no, na wannya afasuo mu nkuro bi amfa, na wanyi ne ho amfiri yɛn anim. Ɛnna Yoab mmarima ne Keretifoɔ ne Peletifoɔ ne nnɔmmarima no nyinaa tu dii n'akyiri, na wɔfirii Yerusalem sɛ wɔreti Bikri ba Seba. Na wɔduruu Gibeon boɔ kɛseɛ no ho no, Amasa bɛfirii wɔn anim, na Yoab deɛ, Na wabɔ n'akotade a ɔhyɛ no so. Ɛso na na ne nkrantɛ abɔsoɔ wɔ. Ɛsɛn n'asene mu bɔha mu. Na ɔrefiri adie no, ɛworɔ tɔɔ fam. Na Yoab ka kyerɛɛ Amasa sɛ, Me nua, wo ho yɛ? Na Yoab nsa nifa kɔsɔɔ Amasa bɔdwesɛ mu sɛ ɔrefe n'ano. Na Amasa anhwɛ nkrantɛ a ekura Yoab nsam no, Na ɔde wɔɔ ne yafunu mu tuee ne nsono guu fam, na wamfoa no so, na owui. Na Yoab ne ne nua Abisai tii Bikri ba Seba. Na Yoab mmeranteɛ no mu bi gyinaa ne nkyɛn, na ɔkaa sɛ, Deɛ ɔpɛ Yoab asɛm ne deɛ ɔyɛ Dawid deɛ no, ma no nni Yoab akyi. Na Amasa yantayantam mogya mu tempɔn no so. Na ɔbarima no hunuu sɛ ɛdɔm no nyinaa gyinagyina hɔ no, ɔtwee Amasa firi tempɔn no so kɔtoo wuram. Na ɛnam sɛ ohuu sɛ obiara a obeduru ne ho no gyina nti, ɔde ntoma kataa ne so. Na oyii no firii tempɔn no soɔ no, wɔn nyinaa sene kodii Yoab akyi tii Bikri ba Seba. Na wɔde faa Israel mmusuakuo nyinaa mu twaa mu koduruu Abel ne Bet-Maaka ne Bikrifoɔ nyinaa so. Na wohyia boaa ano ba bedii n'akyi nso. Na wɔkɔ kɔkaa no hyɛɛ Abel a ɛwɔ Bet-Maaka, na wɔtotoo kurow no ho epie wɔ afasuo no akyi. Na ɛdɔm a wɔka Yoab ho nyinaa pempemee afasuo no sɛ wɔredwiri agu. Ɛnna ɔbaa nyansafoɔ bi firi kurow no mu teɛɛ mu sɛ. Muntie! Muntie! Monka nkyerɛ Yoab sɛ ɔntwe mpene ha na me ne no nkasa. Na ɔtwe penee no no, ɔbaa no ka kyerɛɛ no sɛ. Wo ne Yoab anaa? Na ɔse, Me ne no. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Tie w'afenaa nsɛm. Na ɔse, Meretie. Na ɔkaa sɛ, Akane no na wɔka sɛ, 'Wɔnkɔ abisa wɔ Abel, na wɔawie no sa. Meyɛ wɔn a wɔpɛ asomdwoeɛ ne nokorɛ no mu baako. Wo deɛ, worehwehwɛ akum Israel mu kuro ne ɛna. Adɛn nti na worebɛmene Awurade agyapadeɛ? Na Yoab buaa sɛ, Ɛmpare me! Ɛmpare me sɛ mɛmene anaasɛ mɛsɛe! Asɛm no nte sa. Na ɔbarima bi a ofiri Efraim bepɔ so a ne din de Bikri ba Seba na wama ne nsa so atia Ɔhene Dawid. Munyi ɔno nko mma, na mefiri kurow no ho akɔ. Na ɔbaa no ka kyerɛɛ Yoab sɛ. Hwɛ, wɔbɛto ne tiri atwene afasu akyi ama wo. Ɛnna ɔbaa no faa nyansakwan so kɔɔ ɔman no nyinaa nkyɛn, na wotwaa Bikri ba Seba ti to twenee Yoab, na ɔhyɛnee totorobɛnto. Na wofirii kurow no ho hwete kokɔɔ wɔn ntomadan mu. Na Yoab sane baa Yerusalem ɔhene nkyɛn. Nso Yoab na na odi Israel dɔm nyinaa soɔ. Na Yehoiada ba Benaia di Keretifoɔ ne Peletifoɔ soɔ. Na Adoram di ɛtoɔ soɔ. Na Ahilud ba Yehosafat ne ɔsɛnkaeɛfoɔ. Na Seya ne ɔtwerɛfoɔ. Na Sadok ne Abiatar ne asɔfoɔ. Na Yaarini Ira nso yɛ Dawid sɔfoɔ.